abusua emu akwaba de banya support TV so senya support de ne panko a na bebia yehia ye de ema wo se ya bakosem ni amamre no ya ameni amre a ira na ira kwa na eko eno nti enenso ya sanso ehia ya ye de asante abakosem eni amamre eni ni ma se de asante eni akamfo ye niema ene ye dane ni nyina sasesa no yesi pese yesan so koyechi na yehu de ayire bia no yesan adisi kwam se de be ya yinchirima mbeba no so behu se sesi na asante na atie ene metinam adiama minua ba se wa ampafo braketu anti mene se de bia oba one nana okofo koma edi nkoma no ene me so metina na konwum na se awro ne mpaboa de ahye no nti ene nana ewo hana ohu ya hofade na hu se yesika ana kente ene flami ana nana so ahye ne kuntunkure na asante de bia yeka awonyansa poso se ya hote ye na se abre ye wo ye ni gimu no ye wo hofade a yefa ana bra awre ho aba no so ye wo hofade a yefa eno ana de kire wo se mimi de ye flami se ye di akoside ye shefa bi ye dia wale apontu bi na dwumadie bia no timi frasika kente na bra yie abafie ani bra na asam kese bi aba no eno so ebu ye kuntunkurimu a eno ne de nana okofo poma ono so ahye ne kuntunkuri enti na ye de sa ahofade mienu wi amonti ahofade no kra no ye de kire wa mamre amon se eye ya mamre binti anamande ofra kuntunkuri na me so mi fra sika kente na ene de ene ye ba badwundwene ho na ye beka ho asem ne ya kyerɛkyerɛ wo amwo hu ene se ye bisa se akwan ya ifa so yeto bedin yeto din ye wo bi a ye beto ne din die enti na wo se yeto din mfa so be kra na wo so se yeto din edin so mfa so ne se edi bedin to edi obi din to obi a wo sunsun aso boni bi anase eni sunsun aso bi a obi yesu bitin bobra na anye yesi nipa na de ne to no saa obi su benye sika pa yesi ai man na de ne to no sika nti ne wonye sika no edin wo sunsun so ekwan be ne fa so a yeto din ayenko na okofo po manche na ene ne kodin komo na me akwa aba ya eburu na wapom ye die kupo tumi ye ene mpanyi sesabe asem tra da pon so a ye besi ho abura kutiri ne atwene se wo we anam ene se ekwan be ne fa so a yeto din badin won sunsun so se ne din to titi de di kan ekwan be na asantemam ana kamem ye fa so a ye wo akwara yeto ne di yo medase edin die ehun hia edin hu hia enti se eba prepare bi mu kura na ekoduru baabi a ebi a akwala no ne papa no owo no ekire no wagya no asawra ti ye ka etimi busa akwala se na owo no won na tu ni din so won na tu ni di a na kire se oba no e wo so hwe no ebi a no won na tu ni din na so kwan bi so no so ne ba no enu mu nkire no wo ho na bedin die ye wo akwara akane no na nka na awotwe yeso wada tanem no wada na ne papa ene tu ni din kore bia ne papa ne tu ni din ne kane no ane mpanimfo ho ne de be ma na wo beto ne bedin no wo se wa papa nua ba ene wo papa nkasa ene idi ekiri so apani ho apanua di ekiri ni akoto akola ni din na kane no enipa be ma wo ba odi kai a wo ye wo ba wo de ne to papa nua ba wo sewa na ado wo ba no to no wo ye be ma wo de ne to papa nua be ma wo ma me no papa de edin ne ma ni di kai mu enti onu achi no ya papa fie kura na wo papa fie kura na utu dine no kese ni bia wo mu do so dia ebi aba wo ma me so ebusu
na awotwe da no na o papa ebusua no be boaboa ye ho ama maame na ebusua so aboa ye ho se ye koto akwara wo ba ye ne din wo kwa ni pass me si ne de ne koto no tete no na ye manipetia kwara na ya wo no ye manipetia so de na mafo no na kapetia kwara wo hu ho so no ne ye kan ba ho ne ye tra ase ye ko ha ye manipetia we wo ba ye be man ko maade ne asomade ene toma ahweni egu yasene mu no e frɛ no toma e ka ho ni amanu furuma toma entoma o maame di bi turu no da bia eno ye maame ne die be ne a saa ntoma ya ade mi no e wo se ye di bi ka ho ma akwala no ansa na ne ntaade obehye ene maame ne ntoma obi fra ye kasa odi be free time tisi ye ku free ne time a na kire se maame de ye ma ne ntoma e ma akwala no so ntare de emu saa furuma toma ne de ya ade mi no e ka ho obi fra bontere kora be je akwala no no ne ye de ma no wo de kekere no te sa akwala no ne furuma te ya ne ye tu ni na awotwe na de ye medi ni hie ni se nipa ye te ya se si ye obi gina do hwan no wotea mu bo odina ubo bi wadwini nyina akọ so obi dina enye wasem enti nipa ye dini na nkasa kutaye nkwa ye tumi wo edini mu ye kutaye nkwa pa ene dini kura so ayeto no obi wo ho a wodi akwara ato no a ene yeye bi a woye no wonso ye bi se dini wonso sanso odi oba nsinsaso owo mu pa nsinsaso owo mu no wodi akwara ato obi a eye den ne yeye banimu ni su bi banimu metu mu se akwara ye de tu nu die wo se wo wira ne no di ntia na saa no domankoma eye me se enyankopon na aya ade ne saa odomankoma obo ade ene bo ne saa fi se ade bia hyehyeye no efiri nyankopon na de ma enipa so obo ade wieye no odini nyina akoma adam ma adam tutu idini tu ni emeni nyina din anu se me wo ho asem sa musi adam tutu ni emeni yes adam sa wato se kase soro obo soro ni asase no obo adam obo po nti ya punya adam ne tudi eni obo soro ni asase enyankopon ye ni emeni gu ho adam ba ye no wotutu idini se onu su bible so kama ye no obinya tutu din ne sa ne yes obo soro ni asase sa de bi wo ho a ade bi wo ho a ne yabo wo ho na wo ho sei nanso edini na so ebra ye betu ni din se edisei no yesi ade we yesi so bi kura na ade ne ba ya ansa na edidini ne ma no so wo ye ntwa so enti edini no eye nyankopon na ye bibia edi hye nipa mu ene edi ye nti se yebo udin a na kire se u nipa dua no ene wo honhom nyina e wo saade no enti na so obi bo odin to wadura e kan woni ho so odin na kekere bi kura woni nipa koro eye dini baako etimi kan e ma na ye ene nipa a ye do wato no so no se ye betu dini no enipa no kane no ye de nsa kanchi o ye kanchi e kan ne ma pi se wo kura wiase a wo ba no di no kure enu nti ye de nsuo ne nsa na ye de akon ano enu nti na ye de nsuo ne nsa kan ano se nsuo wuhuru nsuo a ka se ye nsuo na ehuru nsa so a ka se eye nsa be di no kure isi wiye papa sa bonini a nti be di no kure na se wudi no kure a ewiase ade nyina ntwa so a ne no kure
wodi no kora bibie ntimi wo bi se wa yese wonye waka wono kore wode wo kɔ hene enyaw enti ne me yedi nsue ne nsa ne nipa no ayede wo to no so otibi kura aka se me ba wiase e bra me boboye ne yede wo to me se wo nanen hwɛ so ne bo saa abere ne bi kanen kura de ne yesi bi kura etimi tentesu etu nanum enti yede yada enipa ne yeye bi ebekɔ saa nipa no ena abusua soso no yede na abusua sese yede wo beto no na wo ye ne busuani ti eni ye bi etimi ba me yehu so we de wo se wo wira ye ka so wo wira na yede de to no wo maame ye beka so wo maame wo pa ye beka so wo papa eni ti sa asema ya na ye ka se edi wo nsunsu aso na ye nokore ye nokore pa edi wo nsunsu aso no ye nokore pa minim papa bi a me nana ba ko me papa papa enya na ni bedi ba ko onya 41 years na na my 21 onya bia nan ba ko no wa wo ma ko adu ba ko ejide bia ye ka se benya so mesi die ne bedi ni die wo bia ni ho a wanse no bia so sen papa bi wo ho ye de me kura me bato no wo pema papa the baby the deliver no bia pema sa de na wo ho se ese edin bi wo ho no ma se nipa no te se de wo te sape e wo su bia ye de bata sa edin no ho isi ka se o edin aso me pese me bodin bia edin aso me si de omo ti sei obi a o de sa bia no wo te sa bi o de sa bia te sa yese wono ani se bia nyankopon gye no na wono ani bia ne mpai bobi ni na agibi na cheso wonde wade no ho saa na tie say ye ni say o ka so de poma asi poma bia ni eden mi se wa kue poma nya sententa e ba pa on dey papa ji o bo asine ni eden o ka poma nenso wa nkoka na won kan na e bata yetu yo ho saa na tie ye ni eden no e bata yetu yo ho ni tuyo no twene ho wo ye pa nenso se wa kue poma e da fom wo ye nenso ko kan de bo mo so nya fe poma se wa sire nyame amfa mpa ibobi a moawa emwa mi se mi na ye de meto no ne ye se ne bo hye papa du so lo hwetete woni ba pa wona kwa chechire poma ekuru wona chechire mankra nso ofiri kunsu na bribi beba me chirichiri de ye ya me papa de meto no nyina se me papa e ka na che se me dimidini bai na o se edin a yetu edin bi won ma e beka se bonu beka se automatic name akra na ba o de sa edin ni ba ne bi yetu edin asesa no ebi ni eda ya na ye de wo mo no o ye dan ya no de ye de frɛ no ana ebi ni se ya won kra mienu abom o ye dan ya won so de mu din bai o ata na sata ana ebi nso ne akwada ye wo na ebi a ne papa wu ya ansa na ye wo no ye nyem na ne owu ye no nse wono so ya ye se fe na anto ana se bia ye wu bi no so to so nkron a ye nkron o ye dan ya won so de din bi ba fe ne nkron ma ye wu bi no to so du a ye fe o de din ba fe no bedu ebi a obi o to so num ese fe ne manu emam yunu beto aso a emam yunu beto aso a na fere ne manu ene emam yunu beto aso e fere ne manu obi bedi ntafo achi a o de tawia anu so ye dan ya on so de din bi ba obi so bedi tawia achi a on so di nyankamago on so de din ba ndika me se edin bi ho no nyankamago na chi ni yenya etu akose na wono so achi ni yenya boba kurukuru a nti sa edin mu ni nyina ne de ka me se no de obi a ba aya na odi biba na obeduru wi a abusua na so esa menidin
Nem se obi nso go nso ade ode ba na na ye different no say na dodo na oba na se ye pedin na ye didini bi bata ho kora de ode ba ye no abeka ho ansa na ye hu say edini bi e bata akiri eno kora bi wo ho a ni wu achi ni say no what say say ye wo obi adwoada enu say fe no kwadwo ye wo obi ebenada ode kwabena ne baade abena ne be ma de kwabena na ya wada so ye fe no be ma de yawo obaade ya na fiada be ma de kofi obaade afia na memenda be ma de kwame obaade ama na kwasiada nso obaade akwasua be ma de akwasi na edin no ebia wo nei kakrabata na nanom de abodin bi anase emrani bi bata ho omusu saa na ne nyina no ye di kan eye kwasiada bisa na nanom frɛ kwasi bodua kwasi mrani kwasi bodua unse kwasifo no aya na ehu omum kuta bodua obi okuta bodua onye hena na oye komfo yese omo ye leaders omu di ade anim enti ohe abakọ oman abakwasem a enipa a pray kanie dodo na no me yakwasiada ye papa ya ye mampanyi a nansie wotofom ya ejan kwan Rollins mampanyi Rollins ye wo no 22nd June 1947 na yakwasiada enti Rollins ne fe na kwasi esanse ye se kwasi bodu ya kwasifo no epe leadership nti nipa bebre kwadwo ne yawo na yim ka bom koye ku wo mu wi ko fa akwasi eni bedi enimu opanyi bi a na wo free mampon korobo ya ye fe no okatachie kwasi amankwa afifa ono ne be ma otimi gina se obeye ku atu nkroma abanyagu omo ono mu yeku no so kotroka no nso so de kwasi enu achi yenya akwasifo bi a na ye frɛ opanyi bi eye Frederick Williams kwasi akufu ona betu achampon abanyagu ono so no nso ya kwasi eni nti ohwa a ye Ghana nko a opanyi bi a na ye frɛ no Osama bin Laden ye wo no kwasiara onse kwasiada ye 25th March 25th March 1957 ono so se kwasiada eye so we no kra de na me che no na se monye sa panyi ya no wo ono so yiku no wo ayi ye frɛ no Libya president Gaddafi ono so no se kwasiada Sunday bon chese kwasiada for no omo pek kandi pa leadership nti kwasiada for no omo pe ade ni so we mu di ade ani so so a eye kwasiada for sana ye wo mu adwoada ye ka kwadwo na ya na omo se no omo ka no kwadwo okoto ne mum eye okoto kwadwo ka se obeya ade na age se wawu obekure ma nti kwadwo ye bo ne mra na ye na nanom bo ne mra ne se okoto kwadwo a okoto so di ade nanim a onyen kosi ase ma hu sa afedie di se wu no begem nti kwadwo ne mra ne ye fe no okoto kwabena omka no ojam nanso eye ojem ono kwabena jem ejanti se den asem na edin se de be nya wo fa obeka nti nananom se kwabena de ejem kura ana nananom tu ndi se kwabena jem kwaku won fe no kwaku bonsam kwaku ne bonsam kwaku de nsanie kwaku nsanie broni fe ni ski ade na edi susu ade no omo ye pepepe ye kwaku kasa ade se na tie ye fufu a obetwa ne tikura o se me ni se ye fufu nti omo pepepe nti fe omo nsanie ana yawo nso omo fe ne preko na emum edini ye preko ya prekon ekon aba no kura so ya we de nka won kan oboa obepria ko se obekobie enu tie na nanon frɛ ya wo se oprekon ya oprekon edini eto aso eye kofi nso ye frɛ no kofi chini kofi nkwa ha we se kofi firi ha na eba obetimi kwa abana na kwa obetimi atena ba bi be se mfie du kofi be ba be di na awotwe mienu obema obehu ni ho no wo kwabena obetena ho mfie du na woni enenti na nanu tu kofi bro no ho bia kofi di nsemoni a wa hwe musanse wo na yeye enso no wo na yeye na ni mu di usia na se kofi nkasa kofi ni pa obeya ade no
ese nyo na ne so na ye Kofi na ye Kwame nananum to di se Kwame ato apoma ono wo ya de na efiri nsa wo so safa foforo di hyem wo ya de no wie ya wo so safa foforo di hyem ti e fe no Kwame ato apoma oto ya na wapoma wasa apoma nti enna no enyina na obia supa no eno be ye da foforo ye be pe dane akọ musunum endini enna ni bi pema pa enna ni bi kura awo ho ye omodin enna ni bi kura dwumasem ye omodin enna ni bi so opa ade a na wanya e be peda na ye de akom na ya mobia enna ni kura bi ho no ma enwale enna ye wo mu no ebia obi ye efiada ye woda eni se wo wale no so obi di Kofi a eni se wo wale eda bi a menka Kofi ni ukuadafo Kofi ni benadafo ehia wale a ensem nko afi se omo element no ba ko de yeja ba ko de yemframa nti eye ne de papa na eba ebe esem ebeto ebo ase nti ne nana okofo poma na daroma wa ma yehu enna no ekwan efa so ayeto din ene bedin to ho sunsuanso ene ho mfaso ya ewo so se yeto din fi se wo se din tumi wom ane am ehu enna no Kofi efiri kwasiada ebusi ne memenda edin no obia ne mena ne ebata ho minim se dasene ye besan so asia onyansa poso na edin ne nane ya mo komu ye ne ehu edin bia ne suban paayi ene de woye ene de wonye ene edin bia nane bi kura ekirade bi nso bi awunim okra obia krada ewa ekiwade nso bi awunim nyansa poso ye be mo hu dasene ye de obesia na dasene yasanso de mato aso yakra mu nyina